Akrokeri na nati ha wadaruma mentan enra na mani saa wo ho esu ana wusu nyina se ase de obeye bia no na Jantuah ate no me catch us me Akrokeri meti wo this week nyina meti wo de ebesi bi nkomo bia obedi wo dem meti se wan fa phone kura me meti na hima Akrokeri hima ene regent awo ho enkomo amubedi a phone kura nkan me meti Akrokeri hon meti wo minim de ekoso Galamsey no oka ho utubi wa fichire pe utubi enti ono de se wo se na wo peso ojai no ama kofa no problem but me bebubo places a Galamsey ne koso under Akrokeri hima oya we me bebubo enti regional minister muntie makachiro say ade bi wo ho na me ka me na me bia me pese me ka na emom say wo so be challenge me a me wie akopem say ade ne be solve enti Akrokeri ho no apart from Akrokeri no ye wo ba bi wo ho a omutu a ni nyina na nahima wo Akrokeri wo ya we Galamsey no enti me bebubo din be bia Galamsey ekoso nyina me bebubo din regional minister security coordinator samutie me muntie ha because Galamsey no guso ekoso ni nyina no ehye Akrokeri himai oyawe onim de ekoso. Number 1 Adamso odimambo din anu akere me Adamso. Number 2 sikani asem a eben Adamso sikani asem mo ye Galamsey ewo ho Akrokeri hima oyawe baby almost say 109 group say 1090 or 1092 groups ewo ho ye wo maase wa moase eno nso Galamsey ekoso bodidi eno nso wo maase ye see 3 groups ene wo ho enti sikani asem ebe adanso no ye wo 2 groups a omu wo ho wa maase 4 groups omu ye Galamsey ewo ho bodidi eno nso wo maase 3 groups ene wo ho bepotenten groups mako 5 ene wo ho ani nyina Akrokeri hima wo ya we amponya senkwanta Galamsey ekoso kubi Galamsey ekoso pechi krom Galamsey ekoso obuase abuaji krom Galamsey ekoso kwabrafoso inkwadum Galamsey ekoso brahabebime se brahabebime no cemetery bebia yetu yesie funu esieye nyina se omu tu esieye no brahabebime Galamsey fo no etiesi tesa mun se nsuro na mu ya baifu ana esieye mom kra no mun se ye Galamsey wo ho mu ye Galamsey ena we dey adum nyame se adum ni nyame o se den ano so 3 groups ni nyina mo ye Galamsey a Akrokeri hima groups na mabọ mu nyina so de si nyina me ya we munjai enne enti Akrokeri hima omo 1 month no me mpere so yesi munjai Galamsey no enne ya se mo enjaya every this week eko nyina no soldiers will deal with you. In fact, you better soldiers ni biase eno omukoye operations. Omukoye operations. Yemfa bintu so omo hyehye nkrofo nyoma saa ne epe no. So omo so maso odin a mu chibia excavator and the mamon hye no. But ye de to so ha oba Facebook ye de ato so. Enti ebinie eno mu ye ho adwuma no oba Facebook ye de ato. Galamsey no so munya no yenso will make sure say they do the right thing. Nemom Jeff your alignment fameto so na menka ade we ewo ho. Moa na no me ma mo warning say sa akra na ye fe no commander Akwala na ohima no ena oye dwumadie ni ma no a wono na anwea no on na cheche no a se ya chi na tuma 2 weeks judge na tum no
Empanyufo bi yo madwen so mu kɔ bribe judge. First one wanje. Enra chi ene enra musa kɔ judge no ho. Judge no nimio, judge no tie, judge no nimme. Enti yɛwura judge. De enra course no me na me wo hobi me hu ye. Sɛ yɛ nwanwa. Yɛwura judge sɛ yɛ nwanwa. O ka sɛ onje. Omudi sika kɛseɛ ɛsa ba yɛ sɛ je ne jai commander Akwala no wanje judge nyame nhyira minim sɛ sika no mu odu na no me ka kyerɛw enra omu try sɛ omudi sika you say empanyufo I am shocked empanyufo a omu ta saa commander Akwala n'akyi Akrokeri Galamsey ne nneɔma ne nsu a asɛ wɔ Akrokeri no judge no de omu 2 weeks no omu ya sɛdeɛ bɛyɛ a omeyi no omu de sika kɛseɛ ɛna ɛkɔ bribe judge no judge na anje owura judge onni me nso me nimo but de si ye ne sika na nkompeso mu sika no mu odu papa enye ize wo ye nipa edurumre bi na se wa adwene ye wo sɛ menji anama menji but wo si da bi wo mpɛ ho asɛm itinya because nka je ye pɛ anka me video ye nka na me wo ho yɛwura judge sika no a wo mu de yɛ sɛ yɛde ba be bribe sɛ de be abegya commander Akwara no anka wo de wo nsa so mu kain ka me capture wo because many wo ho ya set cameras wo be bia obo ase court wo ni nyinaa ɛne wo fie ɛne kasa bia bɛka bia no yɛwura judge o ka sɛ Ghana nti wo nge sa bribe no ɛma obi ansisiw mo mpanyifo no so a mo yɛ ma adwen sɛ nka mo kɔ bribe judge no sɛ de be yi commander Akwara no munyai ɛnyɛ sa Monday mɛbɔ obi adin obi a na ɔyɛ na adwen sɛ ɔde sika ɛkɔ akɔ bribe judge no ne ɛgya commander Akwara no mamun try because sɛ mo anjai na mo sa try na mo de sika ne sa kwa Monday mebo mo nyina mudi Ghana mo nso nchen Ghana fo nipa no say insuo no nipa na ono esa asase no nipa na Akrokeri yetimi de dua nneoma no mayɛ ma adwen sɛ mo bɛsɛ ne yɛma mo sa kwan no enti me warning no Akrokeri hima de obeye bia Nhyira fam yɛbɛte de mo pɛ sɛ mo yɛ bia na mo yi sa brantie no Nhyira fam yɛbɛte sɛ mo yɛ a yɛbɛsa de kɛseɛ kra ne yi case na konkran na ne ɔnsɔre anopa na konkran adan oh yeah come on Nhyira 104.5 Emodi afi yɛmbra IGP so Kofi ohun yɛ nana twedi ampo adom me ho yɛ paa